kasamfonyini so Nyansapo yisane ne badwemba enne de Nkoranza na yedi yeni ache de ni chirema na ye areho a ato Manhene a wono ewo Nkoranza nana Kwame Baffoe toso 9 wono ankasa ne papa dwetwe mucho nana ya Soro wonya mfinsia duokunum na ohene efra ne ntoma won tintimi ene namso amanne na wotweda yedie na afebusua tenase ne ahyeda a yede be ye ni Nyansapo yede ani kutwawisi ahwimienu santemu ede ababe pie ntene na wotweda nti ene nam a yaba na yebefa emu amane ne emu amamre ene emu nchirimu kakra yede ama yahwefo sawdra edoma ba yie pa adehye abrempon ekuni ene kroma wonu nyina ede wonmo animunyam eba betachire wohwe Nkoranza Manhene ne hokani na wafra ne birisi ase kokko na wode komuade tuntumbi ede abia mu sana ne busuafo etwa ne ho ahia ye kama esanse oye nsiye wono ankasa ntwetwe mutwe ye ni kunu nana Kwame Baffoe a oye Nkoranza Manhene no ne se ankasa ene da fomiti de na yese na sinimpon enu ntine bo se oba na obeja ne kunu na woye nsiye no nyanu ho we de na wotweda obeja na kama eno na ekoso ewo haya yetwa nwofonyini na yede ekiremu mamenyem ne mfama menua ba na wonto aso mfemfiri a Nkoranza Manhene a nana Kwame Baffoe otoso enan ade ato nani wono na ne papa nana ya Soro wako ekura ene na woso da dwumedie de hihya so enti menua ba ma mensom na mensom mfa emfiri hanom ene saa na dwumedie no yebe no nkakra saa na yemfa enko yanim enti saa mnesa wohwa se de na menua ba eka no nana Kwame Baffoe a wotoso enan Nkoranza Manhene eno no wono na kyese wayi diti a watwe diti na wo bayi nananom atankonwa no wono Manhene a woda honom se wohwe ba meyi anokwasem nie ne ho akono yie na konwa na eso kwabrane na dehye na brempon ene na chiame ena wonmu edi animu ato sante kama sede ye Ghana ya hinie esi hye no ma ne eya akono no ene so remantum tuntum ena barema wabomu ohwe ne che na ehye no na yenya ntotoye bi ebubobom etuntum saa ene nso yenya ntotoye ebubobom afenso ni komuade no nso no eyetuntum saa ena edemu a ene afena ebo no ho ba nyina nso eyetuntum ayese wo Manhene nani abri yie pa ewo ahase ya enye asem keto Nyansapo yegusu ene ye bekoso 1 week bia no yebeje mu na yede akyeremo yento aso na yemfemfiri adra menua besum enti wohwe edoma edi nana Kwame Baffoe otoso enan ye chia Nkoranza Manhene achia na chese ne manfo do ne ye papa ne manfo do ne pa wo hwe edoma epuo edi nana Manhene achia ne manfo edo no wo hwe se de nipa dodo epu na afenso wo boji na naso eye na no na chese o manfo no eni jina na ho ye pa epe na asem ejarefo metse de medical ka chema na nya menkwa na medi dwumadi ni menu aba fefe kama wo ka no enti we ye kakra na we so aye kakra na aboa se de be nya kwa na yamne ntafua home kakra sa me se wo hwa na Nkoranza Manhene na Kwame Baffoe a wotoso 9 ye wone ne dom se de dom asi tudi na chie na ntwene kafo nso de chie na wo mo ka ntwene no edidi be mechi a na se libra ba sa me wo kopia ya na woteda na ankasa ekoso no eho na woko na wakwa akohwe na woni masade akamfo ne Ghana ye yiye yo ho hyehyɛ sitie no obi da ne to a yedi na wotweda bro di film ne dap na ne da toso na wotwedi pepepe na se ne fuanso yedidi ene na bibi nti ya na yasa kire mu kakra yedidi wi a eno na abusua ne tena se na afi wo ma hyeda a won ede ebeye eyi no na Nyansapo yede ani kutwa se hunu mi sante media kwa akɔhɔ atwe aso tententen akɔte won ma yenya ne nte se nyame eya adoma fi champin yenu ne aduonu ne nsano mu obenem bosome March 25 2023 ena wonum ebehwe na afeyi opanyini nana ya Soro a onya mfichi e dokomuni wo ma ye ne doti ye ne kama na ya pe ekra bia ewo hono bema ena eba na wudu bia na eja odina ni na ye amamre ene amane a
ekoso ni bia ebeboa amane ma akonkan hu se owura bi kura papa ijana ni ma wo hu ni sa se ehyew enye asempetwa kra nana Kwame Baffoe otoso 9 e ma remfi se wo yo Manhene e wo Nkoranza Traditional Council wono asem ne ye kan ne papa e na eda Everyone kakra afei ena nana Kwame Baffoe otoso 9 wadru bia yankasa ena watwidi dano ekoso so se etuo edi ehim na ye tutuo edi chani na eya amamra brafo no omudwedi a wonu di nso ebi eno no a nananom ena ato santena nana Kwame Baffoe otoso 9 Manhene of Nkoranza Traditional Council wono ankasa ena odi ekira wo ba wo behwe na afei waba betrase na amamre kwaso na akwa abatimi abamu na afei na wotwidi dano no ya to so ne aye ne fefefe enne edomo hayi pa edomo hapa a chese wo nyina ebeboa amedwumedi na aye fefefe Arafo na chese eno no nana ya osura na oye abusua penni edima droma nkuma awunya mfinchi aduokunu enumi wana adane aturo nam so amane ba nana Kwame Baffoe ye Nkoranza Manhene nani abri emare mfi se yira Appiah na se danso Appiah a chese uboni din wo Ghana hanmo a dodo ne nim no oyo dwadini mapa odidwa ewo krom hanmo nyi nipa ato a ono so eka abusua ho a wonum nyina ede yawo ene awerho ene aka bomu a ono eta wonum nua ne wonum hene achie ama na wotwe dida yi wonum nyina papa yenkan sa wadane ato yi wonum behwe womaye na wotwe dan kama kopem se fi champion mienu ne aduonum yensa ne beduro na yewura obenem bosome ne de etoso aduonum na afia ayedoti yi kra de ene danso Appiah munyina omoni abra wonum hwe se de be ya panyin na wotwe dan no ye be ne kama maru mfi se yidi ene nana ya osoro na oye abusua panyin e de madrom nkuma enya mfinhia aduokun enum 95 solid good years na ne ba ene Nkoranza Manhene nana Kwame Baffoe otoso enumi ne ho kani na Kwame Baffoe asem na meke ne ho kani ene hemfimfim ba ya kama ene ne oboboni ko chi ba Appiah na chese eno no nana Kwame Baffoe toso na Nkoranza Manhene wanya abegina kunwa dada a chese dwumedie no eguso a ekoso a na wotwidi dana ena yeka ede ekiremu ewo hoya enya asem ketwa ewo Appiah na yeseti mu biema ka chem se nyame ya atomo a finhia mpem mienu ne aduonum yensanum 2023
akabe se busumi num ne kakra na eyie danankasa no ebiru ho no sanse afi we dia ba wiye fi champion mienu eduni aba wiye na de etoso aye be wura mu yi enim so twedi ampon wo de betwa boko ne yakwa wura mu I am Fubinma one woman munyam ebetana wotwene dida na chi no ena wonma yi wo mutia wono ba abeboa Manhene Nana Kwame Baffoe toso ennan no ye Nkoranza traditional council Manhene le papa Nana ya Soro na nka wono so ye busua panni e madrom nkuma yemfi hye eduokono enum yi na wotwe dida no ena won se ahemfo bi nananom ato santa wono de anunyam eba abeta echiri eba nse dia se wuwura mu a obekọ sanse Manhene atena dada na wakọ akochia no ama na kwa aba na wakọ akotena se gudifo man dey dia samu yɛhwɛ kakra Abusia se de kan ye no eno na mamu segu so a ekoso na Manhene ahemfo na eba ne bi naija wono ba na wono abechia na nana piao na yamana kwa aba ne kan se yakọ sanse mpanyisi sade to wani a enya wa na wuyi ntina ibube se hweme so ma mini di ntina atwen mienu eya na wono nam de bia no nti asam tu obi se ya na wo se ye nyina yeboa na yehwe emane ma konka ntina ne wonse nananom de wo mo do ene biakon ya aka bom no mo betai Nkoranza Manhene echi ama nana ya Soro a nye mfinsia duokunu enumu ne na wotweda no ye die yaka kire mo dada se mfinsia mpemienu ni aduonu miensa no March boso ye toso miensa ni da etoso aduonu mi eye 25th March of 2023 ena ebehwe na doti yie no yaye na afeye eja akra na wakwa home ewo eye abrabo foforo ewiase foforo a sede Ghana for titira kanfo ye di nim no wakwa to aso abo ne bra ewo eho no Nyansapo eda so ha yesan ne badwen ba kwa so de ama e ma remfi so obe subscribe obe share obe like na woja wadwen kire ede ato ase ani ni rimare ani obusia se busia bujese orodia omonsa sanse ni bia prekopa ani evans timbers ani abusia inada na se ada preaching the session about the na wakiba sade bishop sapo asai oni linia Ebenezer 500 Ghana cedis linia bako enum se MC Mr. Doko AC uso evans timbers director AC Usman, Mr. Kudo Musu Wakra, Sister Finder, Sister Kriti, Sabia Kusabia, anyone another way. Sir, and Kanikawa, embassy at the Kumuti. Why now is some Musuma, Mubacha, and Pansa Mine and positive negative. Aya Nana, Kwame Baffoe, Matosuna, and Abusia, Sadia, Aya, Otipa Kosmo, Negrachi, Busrop, Sapon, Osai, Wadiniano, Esero. Abusia same se wo hwa afei na edredre wo se abusua ni nyina ene omanfo ba ye no ebomu kuhudo a wo mo ne mu eba na afei na Kwame Baffoe toso nan Nkoranza Manhene wono ba na wono bema nana akwaba na wono ema na kafra sanse ade atonani a enye asempeto a wo no nana ya so finsia duokunu num ena odane de to na nkoye abusua panyini ede madrom nkuma na ono na ne ba ene Nkoranza Manhene a ye friend Nana Kwame Baffoe otoso enan e ma remfi se aha Nyansapo TV YouTube ne wo edini Nyansapo TV se uhu bibi foforo bia na eka ho a na enye yenia ye botai titiru ene se amamre amanne atetesem abakwasem usumasem enieme ahintetitiru ena yedi hu dwuma ewo ye page hanom sebe ye nsre sika mfiri obia ho se ye hia bibia yetimi ebisa
say here bibi yahwefo momoaye yensire sika mfiri obi aho ye ne obia eni enkomo se jetetefo number we na frɛ ye fɛsi so enti mesrew ema obi emfa so kwa enkodane wa chenchena se nyansapo a ye de amamre ne amanne titi wo ne gyina so a ye ne Ghana ha no no se na ekoye wa nhwe ye na bibi sa ekoto dia ene ye wa ti se wo mpese wo beba asem na obi edi Nyansapo TV epese odi ye obukata aya number na the screen enini frɛ no o frɛ no a enchemu bia benya bia no se eyeye ne a ye beka che se eyeye ne a enye yenso ye beka ye se nye ya akrabifo bia koyo hinta die kira wonom tetete baabi a wonom edi adwumadie bia enye papa wa nhwe ya yese obrachre ene brachre edini se nenso no nkwanta edam wanhwe ya na obi di asokwa na nsia ede kodane wo enkono Nyansapo yesane na madwemba ekwanso YouTube ene yewonti hye nenso na ma wani na honom nene krofo ayeshi ewukurum ha sei eguso a wonom emanana akwaba na wonom emano yakọ ewo ehonom Nkoranza ena yedi ani kire ya ene enya asenkoto a edom na ba pa yenuanom zongofo wa hanom a wonom so ebeta Nkoranza Manhene nechi ehu ade hye abusua no wonom ewa hanom a yewura danso abia ono so eka ho bia womu nyina ehwe ehu se Manhene ono so no kani enne abusuafo wonom nyina so aba wonom beta akiri sanse dot ye nankasa de wo ba no abeyensi yi a enna form ewo 25th March 2023 enti yegusu a yesan ne badwemba kwa so ede emam ewa sante na ato no eye wo mo nyina eko na afi wo Manhene yi ede nsa akoto nsayem na yamane yako Awusiana manugusu ameka so Manhene ho kani enso ne busiafo aba wono bebo asame so hwe a santena atoyi Manhene nana Kwame Baffoe to so 9 traditional council Manhene owo Nkoranza ne busiafo na se ne ho kani abusiafo e na ato santena wono mo echi a wono mo ebe ye hu se oyere nankasa edi santene mu bia enche obeduru ho na afeyi ababa mani kru yakọ maka nse kama fato yem ebo an ma pepa wonu amusuo eja kode nenso me waha se waja ene ho kani eno pepepe ene ehu ne heya ene ebusua na ye amana ya kono aye fe papa wo mo de dom no abeta wono eba ba na chi a wo behwe ama wono mo ekuni wo masi na wotujuda no no wono mo aye ne kama amana ye fe eno ena ekosie Nyansapo yegusu a ehunu mi nu santemu an ma ye hwe wono wo yiri nini wona wo tese wo hemfimfi wa heya kokọ ene bomu a wo de ahwene tuntum e de agunu kuru na wa be chia ne kunu dada
a wotwam a wɔkɔ saa pɛpɛpɛ ɛna ɛkɔ so ɛwɔ ha se Nyansapo na wagye sɛ yesane no madwemba ɛkwan so. Said the Libra on the Bushadom. I hear one papa, and I saw the papa film, the mammy film. And I got my photos, and I said, the mamma so every phone in Miano. Said the Libra or so that. Should I go and go past? Oh, persuade. You remind our today or the avenue. As there doesn't you and come on another member for a Manhene, Appiah, and Nkoranza, Ghana, Bruce, ministers in this is a buyer as the form. Yet you will not get a say what there will be Piara Obaha. Every time on the Bushia or the Bibiase, and yet say, that's what they say. Radio station can say, and say, one Nkoranza, Aso, na Omokasa was one. They are not a number Baffoe, repeat Baffoe, the Ghanaian of the book. Or not in a Bushia and a dark among food in Asi. Ubia Galibria. That's a say, good to see you on the side. Now we have to grow up, sorry. Pray for no Pia Momusia. Some people, some years old. So this one, another Momosia.
na yɛ de tuma Manhene obi so ɔno ne bɛbɔ hyɛ a na yɛ aba asɛm Manhene obi so ɔno ne bɛbɔ hyɛ a na yɛ fɛ so Manhene obi so ɔno ne bɛbɔ hyɛ a na yɛ mabɔ Manhene na sɛ Nkoranza ɔne so adeɛ obiara ne Kwame Baffoe mu hyɛ sɛ ebi abɔte sɛ ɔnkɔ asafo baabi yɛ na ba sɔre bɔ bɛ na ne mu wɔsare ɔmo na nanu madawroma virempimu asiedu mantam ni nyinaa ni aban ayi ni sɛ wɔn ano yɛwura adujan ɛbaabi party chairman ahodoɔ ɛne party mpanimfoɔ nyinaa ɛbaeɛ a na ɔka ho yɛmfi a momfa nkyɛme yɛwura ɛba se akyima no ɛso ɛyɛ na wobae nana yɛsɔ prɛkopɛ enti abaeɛ yɛsɔbea ɛne ho na ne mu ne yɛpirisuo yi dɔkɔdɔkɔ no yɛde kreti na anan ɛne baeɛ ewie masaa no yɛde bia no nso ɛkreti na Abusia Sami se wohwa na kyese Nkoranza Manhene na Kwame Baffoe to so nan opagya no mu osuo no gugu die yenso no na ne nyina mu no na wotwe dida no aye kama pa a kyese enya asem kuto mpo se wohwe osuo no mu a na enya asem kuto ene akon kan kama me gidi se da bia nana ya osoro enka ne abusua panyi a no wodrom nkuma onyefinsia aduokono enimu a dan tu da bi wo bia no kre ni beji na na ebi asara ka mwenhwe yen so ase Arafo no empanyin si Yesu kura yegya ahem eno enamon se nana Kwame Baffoe wadi asa kakra wo honoma wo biesa etimu biom ne dia mamu se nyame ya adom a wo busua ni nyina dia to obi agana fo nyina nim se de mesi akan eyi wo hoye nkogya ade to ani so nya wo nko a na wuyi ti nyame ya adom a wo de bosumi num ne kakra de edayanim a yebetimi dia boabo ho na ye nyina ya kose Nkoranza kuro no mu ma na yata na Kwame Baffoe ena danso Appiah ene adehia busua ni nyina se ne be ya nana ya osoro a na oye abusua panima domenkuma ne ndoti yie eye da no be ne kama